Fluja. So Fluja. O so come be. O Ghana. Would you do money buy? I don't mind. So what better what she know do was in your uncle. I don't mind. Aha, aye 2 days TV. So that be amaka try me say asante eyo ma asante wo bi kire wuku apem eba wo. Na say tu kotoko hene na wodi na busua asofo hyenase. Ho hyenase. Ade hyenase wiase manyina kukudam. Omo ka biewo mu. Omo kasa ma wiase ma yete no. Omo nyina hu asante hena omo koto eba wo. Omo bisam sa dai. Na no ya ka kire wo say akosede na ye wure kodi ewo America US abontre so no abusua enya sem ketwa enya koside bia kwa enya kra bisa because akonye ba to ho ama just ya hemfo ene ya sofofo bi mu a omun epese omunya kwanya ene yewura na ase tukotoko hene sia asantefo membe bi a omun nya kwanya ntu kwan koside we omunyina efaso ene yewura kwako piemu ewo US abonte so akwakwa di akoside kase no pa na se kan be se asofo kase ena akwakwa piemu ewo ho a ye nyina santema ye de hye roja nya kwanya akohye santemewura ama santemewura ehira no ede ne nsa gudo so na samo roja kan na abusua be se na se tukotoko hene oye asase nyankopon oye nyankopon asase nyankopon pa kono pene na henie efiri soro ebaye be se afia kwaside no onya sebketua businessman asante akade no asante niema no eno no munyina de akopie mu yanko ne go roja ene hemfo omuko pie mu ewo ho a enam so ma ya sofofo ekokochia asante mawura roja nya kwan ekọ asante mawura de ne sagu ne so ebo mpaye man be se yesu nsuma ata ase na Prophet Roger said Yegusu and no etwetwe enkomo no prophet ihu se unya akwanya no ekochia yewura no ode ne sagu so ode gumiti so na eno sei na osi hu no unya nyamedwuman na baba nyame no waduru na nyame asa ma akwanya kase aba yewura nim no asa de ne sagu ti so no sei na woka papa nye nipa nyina na enya sa akwanya no na me bo hini din o se metumi chansa na se be matoa so akasa yen munyam hye na ohene wo yetumi gidie wonim na wonte asante semase enti na ya na ye kase ye som na awu otitumi so no amu na oyetumi na ode ne nsa gu me so no hu se na o kan sem se be yentimi mfa ntodwa ba den sem o kan ni nyina ye nhira nsem a epegya odaseni abrabo se be me asante ni de hye kan tise menya akwanya no yewura hyirame ya wohyirame ma asanteman wohyirame ma oman Ghana eno ntini mani age papa na ohene na no asem ba akopɛ me die mini die ohene ano asem ayede ama me etino menya akwanya na ordinance to me susi a na akwai se driver ni a wo license ewuo na ye renew no dia ma ewradi tumi ne die ode ama yen na nananom so de ne be sa abeta kira na meja no mamu ayedu na bayiye ni mu ayedu na sunsun ni mu ayedu na adum ni mu ayedu no nyame tumi ni mu ayedu afi wode okwa chichi wode ye kɔ akra ohene de ne nsa to so a wayi wa kire wo wayi wa pie on say wo hwɛ akwasida aye di ya se bo my Ghana kakraka eda wo nyina minim sa ahemfu bebre bae nso me be bae mo se me nko am na osofo woni sofo a wanya akwanya no abam enti no yen munyam hye kese me ba ma beto yewura no bebre a kyese ye bae nso ye som nso ye yi nsuo kunwa ye sisa nyina ye hu se wasom bi a wo boa osom na na egusu a ye som no na kwasiada de ne de ano be ye den ye yi esiwta gu wonom me first time me fra kente kwasiada me fra bi da bi kwa basan mu ha ntino onko fa ti kente no tutu kente no ti kwasiada de ye tutu kente na mesres obi ama na sante sem hu hia no obi ama na sante sem hu hia no opa de ogidie no ba bi afri na so aka ho asem me kama sante sem yema ehu ehia ne ensum yewura na yema nka bom emra yemu na yenyi asante su no adi na yenni ho adanse na enya akono na yehwe se de abrofo kura kwasi buroni mpo
ekwan ye fa so a wo be hia yiwura ma hunu se bi mu se ye AI ni ade ade wo se bi mu adwene wo fom mo nim no na be tena ho akeka sa ansem no so se ya wo hunu se ye jage se ni nsa ko wura ama na hye no enu nti wo se de mu si welcome mu yiwura na awogo mpu na welcome ni se na yen nti obi ama na sante sem so say no mma santefo no mu dwo mu ho a enye bibia because santeme brada bia no manyam hyekase no de mai every se ne petitiri wo mo ka bia wo mu ekura kokoto nanim gi nhira na ye no manya kwa nkɔ na ese be hwahwa na moto mo se de mo kasa tie so fu reja wo so no ye brada ne nsa gu no so no de no wo ka ne nyina he ye nkura hyesem no ene gi semu yet yana ataguraja kansa da obenya otumfo nsema atia no awie onti obi abiem ampa so asi enu na roja so akare eye roja hohoahoa ene ye hemfu be ye kan se yasofofo bebre o hwa sofo no di ka donten ono omunyina na kopio mo chia no se obenya ye gransa mo chia ne ni hira se obeka busu na busuya entansi etisa kwanya ne ba no wo say yes asante me bro nya ni pasa o wonyi wo hiri bi akwa eti ye yesi yasum na wu eti ti roja se won ti ase ye yasum na wu efisa kwoside kase se bekan se ebebebie kwa mankofo bebre akotwa mo ni so ade because asante me wura pe ene asante kingdom ene ye bodwa kase ye ayakwoside a nipa frichi ene atoye kokko hebie na hwa mamre ne amane enti de besi wo UK no eyo mo hwawa obi ene abre ekwa America ene wura kodi akwoside mezi pressure no ahu ya de be mo da bia wodi asantefo achi a na wodi asantema achi a wahu na wo waje so wodi asante adwendwere beka wadwendwere ho abusua da bia wodi piadwo no ba no da bia pressure no be fa saa obefa pressure ne saa akopim bra obegwe free se pressure no ya de be mam ane ya de pressure no ya de be mam ebi se ya fa ma wa asante no no bia nko competition no wonu wodi ne hene sane ye wasafata wodini hene sede na kuma sipa no wodini hene sede na hini free soro baaye sabi no wodini hene eti adenti na ka sofofo kase pa omunya kwanya ko hye wura na omukwa akyese no ma akoma to omuyem se pom omunya na kye na no makoma ato omuyem se pom na nko obi benya kwanya ko hye wura no wa kye mi mentia obi abem eno na kye se santema wura na hini ne so asantema wura hini ye kase na hini bi mada na hini ende comparison wagana ha wodi ni compare wo bia nipa no wa na se because sante hini ti yanim na no hwa anyofe wo de hwade anyofe convoy da kase anyofe hwe enkura no university fo no bochi enne eba be pay wura ahwe omo speech no hunya wo mo omo be pa sante ma wura ahwe vika ne di wo bukum ya kana ase kana history da eto bia di mika eba behwa santema wura wo bia yate ye wura na ase tukotoko hena ba obeba waba eto bia pa kwanya eni na hye 1-on-1 na kasa epa kwanya edi na ni se ahwe no na gwo twa ne mfonyi di ato ne fon so wo ka se eye bibia kwa wa hu wo ka se bibia kwa ya sie santema wura ya sum na awu abusuya asante hene pe ena te Ghana yanimo amama ne amane akwa bibia bi se me no mienu nyina edi adanse efise efiti sama wodi akonya do beje bia yanimonyam hye ede maye 2024 akwese de kase okodi no UK abonte so na nya asem ketoa hwe ni pe bochi ekoye na no kopie mo Poland ede kopie mo Canada wuhui Canada de no wuhui etimi America de we no hom ni pa me expect wo no eburu sei ebi se babia santema wura be ko bia wode dom na ekwo babia sante hene be kra anaso be bose me ko ha ne de wode dom na ekwo eti mu yedide no afmu hwe we ya ne tete ho atu akwoside no na ye asofofo na akwa mo ne ko di akwoside no boda bote wa na wo be so bo so na han me pacho omunyina anim na omukwa ho ame adi akwoside kase a efe a ebi mada e wa santema mu no ebi mada wa santema yekodi
ɛwɔ America abɔnten so USA etu wɔn nyinaa na bɔkyi abɔdɔm ɛkɔtae wɔ akyi wɔka sɛ nyɛ fɛ wɔ ho hwɛ wura hene na ahwɛ na obedi hene o wɔnyɛ kwanya ne wura kɔ America akɔdi akɔsidɛ ɛnyɛ sante ahena sɛ nyɛ sante hene na ado ho betwitwi no na kwanya nte sɛ wobɛnya bia hefa wonya no baabi ada saa kwanya bo wonya no baabi ada kadeɛ wei wonya no baabi ada gye ho ani gye ho gye sante hene pɛ eti so tina se na wo ka se na me na me ne yɛ pɛ me nkɔsom no me nsɛm ne da ba so no kwa wo hia because in hemfo ɔmo som no na ni so ɔmo pa ebi mo anya kwanya ne ne siesie akotutu kwan enya sante hene kwanya we wonya bɛkɔ kodi live so akɔgye evisa ane me no nua nya bɛkɔ kodi live so asante hene ntu bɛkɔ oboboni na ka sɛ obi ka sɛ me yɛtumfo kyea me yɛdumfo prempɔn otum oka na ka sɛ sa title no wo title mo ka sɛ title didi agoro title no mo ka sɛ didi agoro ebi mo gye de ye bibi ebi mo gye de sua nyansa ne nimdeɛ ye ni agoro etabu so kwasi den ya yɛkɔdi nyame adoma kwasi da yɛbɛdi no America ne de US abonte so de asɔfofoɔ ani roja waka sante hena sama menne wɔnyɛ privilege akɔhyia ne wura wɔkɔ yɛ ne wura de ne nsa agu ne so ahyira ne hyira paa aka nhyira sɛm a ɛto akoma aka nsɛm a ɛde mmuayɛ papa ɛbɛbrɛ no aka nsɛm a ɛde pɛpɛyɔ ne asomdue ɛbɛba ɛde ato na brabɔ so wɔse ne wura hyira me a wɔhyira me de ama asanteman wura nhyira ɛna na mɛhwehwɛ ɛna de ne nsa ato no so ɛnta busu ya ɛno na ɛnɛ yɛtwa ho kakra bi ɛrekyerɛ wo bese de ɛbɛtɔ fam de bɛba bia na makɔsi dan ho de me de bɛbrɛ mate ase yɛre bɛbrɛ bi kɔda asante hene yɛsom na ɛwuti ase o onti ase o wɔyɛ king of nation yɛgye na tumba bi bia la ɔna yɛ king wo hyɛ nase wopa bla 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 wopa na kyɛ no ɔkɔtɔ bia so kɔtɔ bi wopa ntoma no ɔkɔtɔ aso kɔtɔ ɔboa wo hyɛ nase wate ase two days TV ɛnɛ na ɔhyɛ subscribe video no wia no ahyɛ mama nsa nyina hwɛ bi kɔkɔ message no akyɛ wadwa somdue ɛne abotɛ ko maka kyɛ sɛ sua bakɔsɛm Ghana mama ne chief sense nkomo de din ha sɛ ade afa bakɔsɛm ya mama Ghana hensɛm ɛne di ho nkomo ne nya bi dia tuo kojuju eti so video no wia no wahyɛ na meka kyɛ sɛ ɛgyewa luxuries hair akɔfa nwi papa yɛ de botire open 11 abɔ wopɛ bi atu akɔtɔn de wopɛ sɛ wopɛ bibia ɛgyewa se frɛ no ɛwɔ 0549 400 482 0549 400 482 frɛ no na gye nwi papa de bi bɔ ɛba sima na wopɛ ɔde de wopɛ bibia de wopɛ bia ne nwi ne bɔ da fam koraa wopɛ bi tɔ na wososo honya me no bɛhyɛ da bia ɛwɔ 2 days TV so